Nana no yemfoni ahema e Christopher Muslims ni mudiefo atitiriwu na afa be nuanu amode akomamotie na seria mede nchia obuo ni wodosoro nkonwom ma obi biara wo ba biara bacho dombre no awowo mu no a wotemenne samre mu nchia na mede ma wo medende agwasi ba afo ndwe mana haupi o de open to from Kaakyire Adepa said e be ya ibetimi abonsa hontam ya ba bi aye ko ne ibetimi aduru ntam madehia ma ne mema motemenne ebre bia me ne wodi nkomo na wodim sese dia ba betom bibi fofra ba me ba be kirem a kire madofo anansa matiefo nyina asem no anansa program no dinde Mpanimsem me ba jo Mpanimsem eno nkire sa mpraduasa Mpanimsem no kire sa sabe mpaninko an entie anansa se wunyine ya mentie bi enye ho na me de mofa na emom nkasa pi ana abebuo pi ena yaka achia no na mamemfa wunyina baabi ketewa bi miwia ya wura asemunum na afa wahunu baabi a menam ne baabi a meko Mpanimsem ya wa abebuo bebri wo ho wo din asabe din no wo mrane bibi nti na ma mrane na beka din no o ma metu din no wanto mrane no nti mfitiase ni no a no wode saa din no a wo didie no wo ye bibi ene ma ye de bibi ka wo no ni din no ho de bo no abodin nti na ye din ne emrane e wo ho no na jimi di se kabina menka binti na ye di asem a ye frɛ abadwafo na kwakuya na nsimpo wantimi amfa wiase nyansa nyina ankwa wieye santimi angasa minua me pa chompese me kire se minua se me kase minua ejama me ma me sade ndie me na me Kaakyire na emum me papa wo ngofo bi ka ho won mu ba ko na wa ba besra me all the way from UK and wa ba besra wa na busia besra me na me say papa we bi nya no ma ne nkokwa ifri se okọ Bible mu mpa ya kase nyansa ne mfitiase ne nyamesuro na wono no wo Church of Christ fu mu mpanimfuo no mu baako na wo UK na onye busia na besra me se de me kan na me hwe nsem obusa me ene anu yi a me de ma no ene ne wo ka kire me a nyaade a menua no meja no kwa yakọ papa fam nkura me se machiri ba mienu no ya yakọ papa side ya machiri ba mienu no na wa ba besra me enti ne wono wo ni mu a wo de kire no mepese wono nso beka bibi baako pe o ade a kire wona wotie me anase mpese mbusa na sembi na wo kire me asem no mu a ama wo wahunu baabi a me fire ne baabi a meko ama wo wahunu se Mpanimsem ye wo Mpanimsem e ba jo se obi wo 4 years and 5 years na wo kasa na kasa ne good a mamon papa na pampem mamon tiatia no se won kana no ntum na o Mpanimsem frize opani wo fie na sabe mpraduasa ye wo brempɔw nti so wo aba mu abi anasa aba ye bi na wo hwe ne nsem no na wo hwe ne yobiam enye se maji atum 100% se obi wu a okọ no asan ba ne yawo no menkan sa na gidi se etime no koresa fisa akola bi ho oba fie ho a wu se sa boy about 350 years ni no fie ha ana wase akoda no ho ana wase aba menkasa pi me ba ma menua na a kire me what is Mpanimsem me pese me bra menua ketwa na chiri ba mienu pese o kire me se ye kasa Mpanimsem a eye de abade na odi hu adanse no kire mi wi a o china no pa me kam Mpanimsem a kire wo a ana me kire wo Mpanimsem a wa hunu ba bi ade no efiri ye ba ye ya woni ma bebrebe wo ho a akan fo anase sabi asante fo anase Ghana fo ye ka na ye nka no right time ena ye ka na ye nimu ne ndi a ye ka no sa for example Kofi Adoma wanwani memfa ono nya example na memfa mfra media fo nyina mepa acha ma obi abu mfu mfitiase muntie dia meka o ye program bi wo radio so ana TV so na obi afre wo no ama kwan se obi amfre no nkire na dwene nipa no fra
na wo waka se ye ma wo akwa aba ade ba dwumadie yi so bra kofi jai wontimi ma obi akwa aba emma wo program no so ade ntrafiri se nya wo ne na gina wo no call ba bi na waba nipa wo tu kwan call ba bi a waba so okodi daba ko so okodi even 10 minutes okoy na waba enti wo be ma no akwa aba nipa na wo call ba bi no a waba no wo be ma no akwa aba na nia onko ba bi a wo ma ya wonim no ba bi a no a wahia no wo kwan ana wabeto wo kwan mu no e ba jo ye ma na hia ndi wo ka tiri ni han se me ma wa hia e de ba dwumadie so firi so ba bi onam no kra wo hunu e no no nzu nim ba bi a wo gina waka na wate nti sa wo na hia wo telephone no so ana wo na hia wo dwumadie no so a na wo be kire na dwene a e wo so ma na hia me ma no akwa aba emfa ma wo dwumadie no so firi se nyo ne na wo ho no opie no akwa aba ono na wafra wo aba dwumadie no so enti ya hia menua me ma wa hia eba dwumadie yi so ba bi a wo kasa firi ne wadwene ubu me fa kwa de mi nim no maka no sa won ti ase ato bo ase na ye nkyirem menua me ma wakwa aba ya menua ye ndi a me ma wakwa aba ne se me no na wo ho e na woturu kwan ko UK abruchi mem e na wasen aba me ntia aba besra me kai last year Easter no wo bai e besra me no me mfa wanko ba bi a mete no me ma mfa wanko ena wakọ no asen ababim ndi na me ma wo akwa aba me dwumadie yisui me wa adofo pia wo ya ason na wotie me wa adofo a me ka asem a wonum ti ase me wa adofo a me tu omofo na me ka kire om so obi ama bone ntem da bi aduru na se ba bi kakra me de be ka ho ana me bewura mu kakra ma 7 penny no ene Mpanimsem na wonsem bi o ho a ya wo ne me ka ya na me ankasa ya na me ho a kire me kakra bize nya wonsem ni nyana beti ase na nya wonsem ni nyina na time e ba na me wo ho e wo mse manyini sene wo de na nso no wonsem di bi wo ho no ma ya na me kura ya na me nteda enti me do abetena me dwumadie so mama hwefo ne madofo nyina na me pese wo kire madofo ene matifo nyina what is the meaning of Mpanimsem me pa macho ye kasa Mpanimsem a e kire sei ana Mpanimsem ye de ade because me hu akola bi a wo kasa ne ma me se won kana no ntum no ye Mpanimsem ana me hu papa bi nso a wakasa me aka kire papa ne se asema wo kele se akola akora nkasa so Mpanimsem ye de ade na hinfo na nka na ade nti na ye Mpanimsem me pa cho kire mo kire mati fo se me ya next time me ka wo nyi nyipi yo menua kuma menua penny me da wase bebre wo sa akwanya ya odi ama me me se me do ase so wo me class bra waba na me de nchia kese nso de ma etiefo se ma ya so na motie me ne menua penny Kaakyire Adepa wo dwumadie so kakra metimi aka ansa na obeka kakra kire wo no ka kire me ka kire wo mo wudin mate yo adofonom ye frame kwabna friye mi firi kokofu nkejemu asante kokofu nana tenti akwasi enana neme abrewa kokofu nana neme nana kakasi kanana neme anka esi dabo nana neme nana tenti akwasi obre betena sema mofra grosso no oja na hwentimpe ya no mundio midi afriye no na se kire ne se eda wo me no na mabusua ye frɛ no nkagyamu ene abusua ba ko nso a ewo kokofu kuro no ma ye frɛ no eno na wo manso na atena ho mfie bebre na ekoba de se eda ye wo me no saa da no ara do timi ka asɛm no ma asɛm no nyina ba wie ma asomdwie ba ya abusua mienu be ye adofo firi saa bre no de besene madofo amotie me sɛ mo ate opeso o kire se da ye wo no ono ankasa ne din ne de afiri yie kire se ofiri yie ma me bi no mi kro mi ye frɛ na enu bedi to na mgbisa me ma me say how possible monkafra adenti na yawo oba bi ni atu ne din bedi to sa bra ma me no awo kan no sa tab na no ote kodo ho a wodi to
ena wo kan no ndi owo akwala na je se tono kra no ani anwie no owo akwala no ndi ma ye fra akwala no abra na ne maama yi di to a ye wo no nti ye fra akwala no bedi to Mesdames, asesa mo kwaso na motie ye muntie nsem me pa mo chawo muntie Mpanimsem yo enunti ebra ye wo me no a me na ne hunu se asab no aba awieye no eno se abofrei obai se oyo opatafo na waba abefriye se wa meto manson mo enunti ena wode me to afriye ti hu free na ekure hu owura bi a ye fra no afiri yi a na kire se kane tete no me fa ne se about 620 years ago ni owura no a ye wo no sa da no a ye fra no afiri yi no ofiri yi afiri so oba na manson to atwa sa pepe ena ato aso a nenne abrante te se wo ya fra wo afiri yi nti wo ka afiri yi no a wodi kan no a na kire se oba na kun tutwae sa pepe ena ye de wato no ebi ato no ato obi abepie wo so na kire se din bia nipa no a wodi kan no ono no wodi bibi bae sa pepe me pa cho maye Mpanimsem me da se bebre ye ka Mpanimsem a no kwasem nie ebra na misha pa 1986 me ko oya kwala o 86 na oya kwala na misha pa oya sa oya ketwa kra me ko ka anwensem ewo mikrom kokofu ebra asante hene eba kokofu eba afashe kese ewo kokofu wo chire mu ana chire se wotimfo sante hene na ahinkuro kokofu na opoku ari otoso mieno usa otimfo opoku ari otoso mieno mba afashe wo kokofu sa pepepe na suko na masawo sa ye frewo se me kam anwensem wo mpani anim sa me usa na me kai se me na mi sa na se ye frem me de na mi post nduru ba bia wo de ne wono ye frem ma me kokwacha center kwa kan Anwensem na wo de nde otimfo ti ho ne afrewo sa ma ayekofo ba yo sa kanokro sa mbajo ye Mpanimsem good enunti me koka Anwensem no na ansa na me koka Anwensem no me na baako ewo mfie na ode metana ase na o se me beka wo Mpanimsem na ansa na obehya Anwensem na ase no Mpanimsem na obeka ansa na eno ne introduction anasa me kasa ne fiti ase no se de me da me ho adi ba bia me fire Mpanimsem no na hyase no ne bra me share Anwensem na se a me ka sa ansem no esanse eye me nana kakasika woni nana tenti akwesi no mpache o me ba o wo se wo nana wona kakasika obema bidin din de kakasika Mpanimsem kakasika esanse emre kwa nimu no na ne madada no yera enti edin hudo bebre na yera na omo adamfo pa ne nana se tutu a wodi kan ayewo no kokufu anyinam na wone won enana eye ha enti dua kuma a omkopia ase ana mo ye ha ade san na omkobbo wo madwa wase ye do na me nana kakasika eni tenti akwasi eka no ho wona na ba akode kakasika ena ba akode tenten akwasi tenti akwasi ena ba akode ankasi dabo bajo yenko eni enti me nana yi kire me Mpanimsem yi ena o kire me se nana tenti akwasi de ye kokum no to esere so ebra na oko aba asantememo ana ose tutu ohene no edi akotene ekokọ nanim bebre enti ka de mete ase ewo Mpanimsem ase ne se obi biara ya wo abasa ase so no obeto opani good enti sa wo hya ase se wo kasa unka asem a wo wodi firi wo na yemba ye na emomo obeka nsem a mpani aka to ho enti sa wo sua kasa mpa de yaka to ho dada na ye de kire wo na ye ka Mpanimsem no a ye wo mu ahodo emu baako eye nsem a yaka ato ho a eye broni beka se eye authentic a ye nka ne basabasa enti se mete hai nyame mfasa maseme ko na nasante hene ahemfie na se
mikodi nsemhunu bi wo ho a sebe nsemhunu a asotwe a wode bema me ho no nyasam ketewa na enumu no na saminya ho kwan na me Mpanimsem ewo nana asante henanimu a obeka se munyaye timi nam so me eja esanse abofrei ni moja ene me nana emoja anaso moya yonko pe omo be chichiri kumase enti yetimi kasa Mpanimsem no ede tete ye ho efiri ohaw bi mu sa kro no ara mu na yekoso ka Mpanimsem konya mane hunu esansa nsem bi wo ho a yemfa nto badwam nsem bi wo ho a tisa sabe mpraduasa yeka nsem bi afa abusuakuruwa yenka no badwam yenka ne baabia na se o ka asem no anasa abusuakuruwa no baabia efire a ene kwan afa so ba ya na ye nsem a yeka no kokoam eye Mpanimsem enti hono ye ukoka no badwam baabi ne so mu a adi edibeyo na wo ka asem bi nso se pani bi nso wo ho a o ka asem bi etimi ka se waka nkwala asem wanyini adan no won Mpanimsem no ka nkwala asem eno no de ye Mpanimsem a eno no namba bi kura eno no namba bi a esanse se opani bi eka nkwala asem a ana odi nkwala asem a na ne akoye ne se emfi a wadie no ewa brabom no eni nsinso aso ewo ni nipadua na odi gina ho no so kire se meka ne yi a yetiminya obi o 35 years a wo 75 years experience what is 35 years with 75 years experience and obi o 50 years ni yosio no ayete se 25 years boy sa pepepepe matiwase enti se wunyini a onipa bia mfi a wadie bia no etwa se enya nkyerase ebidema wo it must have a meaning to you enti se medi mfi aduonum na me ne yoye ne ye mfi aduonu enum ne yoye a na kyese nkwala asem na wodi na medie matiwase atefo a mutie me na mohwe me abrebiara mu a modome na mopema asem a mutie me abrebiara ya me kase obi amabone mpem ba bi aduru se de be ya enkofa asem kase amafie me bajo madame ho kakra na me daso gina ho a na enso no bibia ba be ka ho ene se Mpanimsem e bajo ye nyina ye bom na ye sua de se ye sua bone fafire no na ye science wa sua de o kanu mpani animu a edo be ko ha oni amane anim me ba cho menya bone ansa na wakopa achewo se wo pia bontin na wo hia police ni a hunu se wo ye police ni hunu se ne wo be si ni police ni akasa na wachi na ya sam foforo bebreo abrandie bi na o mo sori anopa na o mo kobo ball o mo kwatentene wo mpom na sanse obi atimi ko BMT police ni bi a wo ye chief inspector okobo ball ni bi na brantie ba ko dwene na wakan say ball na ye bon tutimi yesa ne wo pebia na wo twa chief inspector no ma ne ye ne ya emeka ne trim na de chi foforo bi no de wo de ye boy na wire ho isi wo twa sa chief inspector no enti na brebia na yetai ka wo mbani nka se mo se odihye nto dame fi se dame mo to dame a wo pia so otimi du atem woni nkwa ye enye de kwa mboni na edi ku se pia so ojimfo o ka so otiso na nim nyanza o papa jimi a woni mda meto wo ye wo hene a wo ye saa wo kwoto dame a obenya asem enti wo hene nto dame this is we chief inspector and now we are wine now a ya wo se wo ye wo a me ba jo ne nto dame na nkwala ebobol nso a me nkobobi na obi twa wa akofa asem foforo e de abafie wo chine anopa Kaakyire Adepa open temu asa na efreme na me angasa me dende akwasi ba afo ntwi ya nchari pi me mpese me tuetu aso pi de o ka no ehia wo e interesting me mano de ketua bi asoso na ya kwaba na obeti Mpanimsem tie ketua bi ka ho ne ngo yo me dase bebre me nua nia etoso biem eye abofra a okasa etoda yitimi kasa wo ye Mpanimsem nkwala ne bi Mpanimsem o sa pepepe nia ya na edi kan ne se ye wiase na ye wo no onyankopon abusua bia wo nipa bia wo de ne basua abusua no e wo dwumadie me mpese metuetu amaso bi na wonim ensempa no aminua no de ba no mehia se mema na no munsuo ni ato aso santi me pa cho hwemanim de ba dos
dia eba nchiremu a eba Mpanimsem a eba edoso enti wo de ma yam humi we sesu na yam fansi ha na me pese wo toa so da foforo anoma ye fra na apetu pre ni sunu mpo weni mu adekro otiase na apetu pre sua weni mu ni e kire kwaso na hwe Kaakyire Adepa anase akwasi baafo antwi ewo mabone mpem ba bi aduro program so mesra so be subscribe wo me YouTube channel no na fa we no ye Mpanimsem kwaso na hwe me like page no na subscribe ma comment ni awo hia se anyama ho ana de wonte ase ayen kan kire wo fabra Mpanimsem so na mamre ni mu amane no nyina de wo mu obati every enje me da mo asesa mo atie me Father Yahweh on come on ntum nhirem no mama nkwa ho de wo mu me da mo asesa mo atie me e be sen akasa da foforo bye bye.